ɛnɛ no yɛrehwɛ ɛyɛ Akanfo Mmɛ a ɛfa biakoyɛ ne ahoɔden ho. Akanfo Mmɛ ɛfa biakoyɛ ne ahoɔden ho. Medin de nana emisa eyima ha yɛ learn suatwi yɛma wo bɛ na afei yɛntoa ɛyɛ adwuma ne so ɛba a mede ma wo ɛnɛ no ɛne sɛ asomofidwo a ɔkraman wonya baabi ɛda anasɛ ɔkraman nya dabre. Asomofidwo a ɔkraman wonya dabre anasɛ wonya baabi da. Afei yɛnkɔ adehwɛ nankasa ɛso ɛnan sɛ ne medi kaka ne yɛhwɛ ɛyɛ Akanfo Mmɛ a ɛfa biakoyɛ ne ahoɔden ɛho. Ne medi kan ɛde ama wo ɛyɛ ɔbaakofo immu ɔman. Ɔbaakofo immu ɔman. Ɔman ɛso nipa pii na ɛwɔ ɔman no mu. De sɛ ɔbaakofo sɛ ɔrebu ɔman a ɔmanfo haw ɛne wɔn atete ebebu nkam ɛde afa ɛyɛ saa ɔpanyini no a ɔrebu ɔman no ɛso. Ɛno gyina hwɛ yɛ amamu mu a ɔman panyini eyi aboafo pii na waboa no na wabu ɔman no. Wohwɛ ahensɛm a ɔhene ne ne mpanyinifo ɛna ebu ɔman ɛna yiyi. Ɔbaakofo ntumi immu ɔman ma ne yiyi ɔbɛbrɛ ebebu aka ne so. De toso mienu ɛyɛ bɛnu so a imia. Bɛnu so a imia. Yɛyɛ bien na sɛ yɛreboa yɛ ho a yɛrente ɔbrɛ pii yɛrenya ɔhaw pii. Nanso so baakofo na ɔreyɛ biribi a ɛbɛkyɛ ansa na wayɛ ebi kora ɔbɛte brɛ ɔhaw pii ba ebi ya no wantumi ansɔ ano. Nti mpanyini sɛ bɛnu so a imia. Bɛnu som so ɔreyɛ ade a ayɛ ɛkɔntɛm ayɛ a wɔn hyɛ daa enti ɔbrɛ bi. Ne ɛtɔ so mmiɛnsa mede ma wo atwe abien boro eyiu. Atwe abien boro eyiu. Yenim sɛ wɔtwe ɛyɛ aboa usua. Ɛni sɛ atwe abien ka wɔn ahoɔden bomu a ɛbɛboro ɛyɛ eyiu ɛdeɛ. Ɛno ne mpanyinfo ɛsɛ atwe abien boro eyiu. Yɛsɛ menko ama ahoɔden sua nko ama ahoɔden sua na mmom yɛka yɛ ahoɔden bomu a yɛbɛtumi ayɛ ade kɛse paa. Ne edu a mede ma ɛyɛ tikoro nkɔ agyina. Tikoro nkɔ agyina. Wohwɛ kan tete no a na wɔde asɛm kɔ ahemfi ɛne wadi. Ɛnɛ yi di ɛyɛ asɛnibia aban asɛnibia na wɔkɔ. Na saa brɛ no sɛ odi asɛm no ne du baabi a wɔsɛ obu asɛm no a mpanyini etu agyina ne ɔka ne sɛ wɔde kobisa abrewa. Esan sɛ adwen inni ɔbaakofo etin mu nti no okɔ na ɔkakeka wɔn adwene ebum na afi wanya ɛyɛ pomasibre ɛde ama ɛyɛ asɛm no a wɔredi no. Nti na mpanyini sɛ tikoro nkɔ agyina. Mpanyinifo a wɔrekɔ agyina no wɔdɔɔso wɔn adwene no ebom so betumi ɛdi asɛm no ma no ayɛ. Na etwa to a mede ma ɛyɛ ɔbaakofo enkyere damfo. Ɔbaakofo enkyere damfo ɛyɛ mpara. Onipa baako wɔ hɔ a ɛbɛyɛ den paa sɛ obetumi atutu wanam ahyehyɛ nneɛma bi ma no ayɛyɛ. Yɛmfa no sɛbi obi a n'adwene no ɛho atɔkyema asɛ bɔdamfo. Onipa baako bɛyɛ den ɛna wakyerɛ saa bɔdamfo ɛre nyɛyɛ. Obehia mmoa afi afoforo ho na watumi akyerɛ ɛyɛ ɔdamfo yi. Nti ne mpanyini kenya ne sɛ nipa baako ɛde ntumi nyɛ biribi ma no enni mu gye afoforo ɛboa no na afi adi mu. Ɛnɛ mba mede ma wo ifa ɛyɛ Akanfo biakoyɛ ɛne ahoɔden ɛho. Akanfo gidi sɛ wɔka wɔn ahoɔden bɔ mu a wotumi yɛ biribi sonko. Nanso sɛ wogigya a ɔre ntumi nyɛ hwɛ. Ɛno nti na mpanyini ka biribi sɛ prae wɔ hɔ yi wɔka bɔ mu a wotumi yɛ biribi. Sɛ ebia wɔ ne baabi a wɔntumi nyɛ hwɛ na ɔmo abɛm abu. Medin de nana emisa eyim. Aha yɛ learn suatwi makraw. Yɛbɛsan so asia.